Jumadi yema obi biara kwa ba ha eye Edumasa TV as system Jumadi na Jumadi sonko kra ye de ba eye Edumasa TV a ukua da ebo anopa duba ku bia ekọ biara obehu aduana de hyebedi akọ ba bagie adwase ya na me de atesem de yate de yehu ni akopemu nkyiremu na me de ababa bebo na enema wo ho ne sese bi mpraduasa ene ne di kan a wo hwe ya obesoskwame Jumadi ni wa hye Jumadi ni so de amawonua na wanya bi ahwe na no da eye ogifo bosome ne da toso eye aduonu nan wa afempinu ene aduonu num 24 February 2025 Kumasi Traditional Council etnase ye nyina ye hu inswan na ewo honom emehame antoa yewura odwomfo enso so ebaye na awefo ye da story ya eye na ase tu kotokohene ne dwomfo hene aye Edumasa krofom wa obesuan kire na ewura na ase tu kotokohene no ne niema ne nkonya dam ne niema nyina yasesa niema no e de afiri wo na nkonya agudie won nkonya dam nyina yasesa emu nkyiremu ye bowura dwumade mu a obehu me ka me ho Facebook eye kodom amankwa eho na obenya ye Facebook live, YouTube Edumasa TV, TikTok Edumasa TV, all the social media handles obenya ye ewo honom number no so any good screen so no adwade bi biara opese ye pohu dawro edema no obefa number na no wafre yen ni ajo so fefefe na dwuma opese woni edi no ye ne wo edi no yemonwura nsem ni mu ayin eye na no dwoada eye wogifo bosome de toso eye aduonu n9 24 February 2025 wa afempenu ni aduonu num no Kumasi Traditional Council etnase bobo nsem bebrebe hu ensuaye eba mu anto baba besuanye na yewura nase tukotokohene edwomfo de ode adwene agudie beye niema se de kotokohene ko ba bia hu niema wone hu agudie ne niema de wode sebe mpraduasa agudie ebeye niema ma de sese kotokohene ne hene eba eye eda edwoada no odwomfo wone hwan mame eye sebe mpraduasa na edwomfo mame de ensembi atudwa ema ye mu nkyiremu asede wo se odwomfo eye de masantene kame ho ne yenko tiemra ye ba ya betwe nkomo etoa so mame ye ma wakwa ba mra Edumasa TV wada roma bebo udi ene biaya a wo free ne botayin tie ne ma ba bepim wa hase friend akose du chuma me bane ojo ko nya unya ne be ko ye na ne asamwe champo unya ne be ko ye no na ese ye ko bi ne di sina nine ne di sina nine no so yo no ankasa ni nua a o san ye me ba ono so ye friend na na pupu unya nkoma ne hudini ewo otumfo anim ye friend na na pupu dunhwe nipa ye hye mu hayia na ye otumfo adwumfo he afei na obesai akire nana na minti nyinuanom na wofa asefo ne maamenom ne wofanom etwehia se ye twen se bre no bedu amana besai akire yewura ndisomu hu ye ha na saa na tie ye bia na busua ye de enu obia momuhye entino na kunya na ne brato enenne oba bibi eya utumfuo adawroma na osetutu a odi kan ene bo akunya no ede ma yen enentino eye dia na ye betoa so ye nana asamwa ye nana ejare odi kan empo o ma ye di den to no ho se ye mfre no ejare somehwe ono ena odi kan bedi ye ena omo edia na dia beduru ne nana pampoku a ene de onyankopon ya adom a obesayi abeduru ne so na ye de ni muse Awurade adom nti bibia bekoso e de ahye Awurade die ni no nyam bibia bekoso ahye Awurade die ni no nyam ye nhwe otumfo adwomfo ehene na eba na ne kuro e wo henfa Edumasa na ye Edumasa no ewo ho na ye twia banimu nti ye friend Edumasa krofrom Edumasa na ye konwa no wo na emom ye wadum ensu ase ye fekuo ye wa chempem
ɛna yɛwɔ adukwanfoɔ nso so fekuru mu nti no yɛwɔ adum na mmom yɛkuro no mu no deɛ ɛne adumasa ɛne adumasa maame yɛbɛda wase na wada agyaagye yɛ yɛ twetwe nkɔmɔ nso no da wase bebree Oba penny mamme sebi mprediasa wono ane nsu no mu na eba befa eye adwa ayewo eye dumasa krofrom eye otumfo dwumfo hene awoba nya maame nko ne kasa ye maame kasa wie na ye abusua penny eye Kofi Ankra abusua penny Kofi Ankra so ede sebi dwumfo na sede wo se wo ye na wo mukro mu firi hin ne ba ye abusua penny Kofi eye Ankra enso so ede ne de eka ho sei ene wo kan no Sentiment rotu for we say to church so na him bobo ano na we no mentia na ene nyema bebre na se de nyina ni no na tena se a ekoso bi nsem wo mo wo so mu sai eso afro mu sai si bi kire no e mo mo kore ma sentiment ko nteteye e kom kai to ba ko a enya ne nti se ne na nanom yi kuma ko mo na bibia to yi a obo afro mu no ase bi wo de achi yewura na afin kunto ne se tini akoso ama sentiment ni kure fe se adwonfo na yeni ankasa no kuro di no aboye ntipo akakra enti enu nti ne atwe aba mpanyimfo epese yenu mu di nkomo kuro no kura wa hene ni na abakwasam bi e wo ho ene sei fene be ye nyina ye beti ase enti wadama yenko na menya miwura opanyi ba ko hanom a yene ne kodi nkomo sabi obi nsi trodo ma 20 ye beko ye no onu edi nkomo ne obisa ne di na afi ya hye nkomo na sabi ama miwura wadama me mo akwa baba nyansa koso dadie na ho te se adom na wo nso e nso ho ye pa me ba to ho na me ne bo nkomo de onu bo nkomo yo otumfo adwumfo he ebusua pani otumfo adwumfo he na ebusua pani e fe no opanyi Kofi Ankra opanyi Kofi Ankra okay ti opanyi Kofi Ankra otumfo adwumfo he ebusua pani na me ne bebo nkomo na me nso me di Kofi saa enti yenko Kofi usu adwumi ebusua pani me ne eyo otumfo adwumfo he ebusua pani na ebo nkomo na wadaroma ade ani adwumfo adwumfo no kire se ti otumfo tena se a ene ma wo no ho nya ye fe na adwum no a ewo no ho a ye sika no a ye dia ye ne ye okay nti odwomfo no ne ne wo yesa adwini awodo egugu sabe yewura eni kom ne nsa ne ne nan ne ade nyina no ye ne ye momo ne sim na so adwumfo okay krona nkasa din de sei edumasa ena kroni din ne krofrom adumasa okay ena mo na mo ye otumfo adwomfo hene enti sabia ko to meti ase ne kakra wakyemu na se adwini awodo bi ebehu se egu yewura ode asiesie ne ho bia no ne kofare baa no efiri mo ho ya adwumfo abusua no na ba ye ewa ba kwasem kakra ne sei eye de na no beto mo na so a mo na mudi se adwuma di de bo asantema okay efiri ayi adwumfo entuam de ifra ba santimam yɛmpɛ nipo no di ka ba yɛ ɛpɛ ne ka ho ne yɛfrɛ no agyare na sɛ adwene na ɔyɛ bu nti kyɛma mpanimfoɔ no hu sɛ adwene kuro bi hyɛ no ɔmo hu sɛ no ɔyɛ sɛ ɔna yɛ saa de kɛfiri nipa ntuam na ɛba santimam ɛberɛ ba saa na ɔma nda bi tena yɛ a kyɛ sɛ ɛbi no kɔ so a ɛna bɛka yɛ nsa a yɛsua yɛadu aso okay but what say now na ndi ni say pamela jare ti pamela jare ni fi eye osi du nkwa entuam wo ba ne adwuma a oye ne ne adwene no ena odi be pie mu asanteme ma okay enti e ba nsa na mpanyimfo hu se di osi ye fe no yes ene wonye bi mfa nso yewura that's right eno ane eho akonya a da hodi be sisa mi okay enti ene no eye entuamu ehene ne yebesi ni ana dabi we de adwumfo ankasa fashion yebesi adwumfo ahene ankasa no sɛ ntuamu de afi hɔ ba ha na afofo bɔ sa adwumfo de amaye nti ntuamu de ayɛ me pa to ma me ba pa
why me ba me atese it's not just say adwumfo hene na oye adwenie no ono na etew na tuntie bebo bi apia mu ya nya adwumfo hene that's right one can call the collection it say the obeba no e dey disna na sisi ya okay ama ya bodu obi bisa se mukro no efan ne wo efan ne da nkro ba na bia ebodi ne ba na ebetime hu a efan za na ebetina chi ya se chiri kuro no adumasa na adumasa no bibi nti etufu do e ba ku fufu nti nchi pa de na adumasa ku fufu mu ye etu ba nti ne fra ku fufu de kuro pa de na adumasa ku fufu mu adumasa ho na fra de ba Krufu madumasa woken krufu mi e be mensia heye ya na se de ampa me krufu okay sokoban krufu maso na woken oh okay eza mumu be kumasi ankasa oh okay obi bisa se na gibre se yi na mumu na so na esie no se na wo hene sifa no oh se ya honho aho a se ja gibre we abeto ya na so ese ni ki ene no aya na abakwase na ti sei no ye ya yira ye hu ni efire ye hu ya bose ene ase kire ni ade ena no se ni ewusi kire mu a o ka amamre ni abakwase ndi ti kire ma wa kire ndi mu kire de ye che pa che ene ya je mre no mo trase ankan ta ma akunye ho asem sole ya makwa se me di je no fa so mi so ene o mo trase because e bia o kire de na mi ho na mo ma ka no so mi hwan se no ma no kokwaso na bibia ko kama jeni o mu sia da bia ne se mo hwe ni mu se bere ne beso na yewura be frem no makoya amamre ne amane no bia me ba to busia be ya nton be ya aduana ojaw ne se wotwe abrade nanom mo ne otumfo adwumfo ehene a enya asenketwa ena me ne otumfo adwumfo ehene busia panni kofi ene bonkomo yi okay kofi ankra ye ma me bi wa utim se maame panni pa na ni afi ono so pese o kakakra ti yen koye maame ne ho ni emisi na emisi na chi ona wudi na chi ona yesa ono ye panni che o me nua ba okay ene yen se de da bia ye ka no asam na kire so ko bi sa abrewa yen kwa abrewa ho na abrewa ni mi na asam ba ni abrewa yo eti amaye e wa hanom Mabrewa wadaro mame mu akwa ababenya nsapo na umbo mo tsei radio dom na me pese me bemu de na me nua na kan nyina ye pepepe na wo kan bibi se enti na kire se dankyira antoa mu no na ho akonwa na adwumfo na wonam pese me bemu se ebra mantu baaye no se ya santimem ane akama mu ni nyina hu za mantu baaye na mantu baaye no na ma yen so yetu bia yen so ye de baaye na ye de baaye no ye nananu a wodi ye nim oba no ne ne ma no na ne ba be ma no na ne efre na ejare no ono ejare no na bro wodu nkwa ho no no ye dwumfo hene ma na dunkwa hene bwamponse enti bro baaye no sa bre no soso no na no se tutu de odi kan no na owo ho enti no na chese enti obaaye no a obe pie free asante me no pie free baby bebre na wantena ho na ne ye ya nya adumasa no ene se oni na mo wura no mo ano no mo ko pie free dua bi ase no mo tena ho mo mapata tena no chinchi musa fa ko no ko hu odum no baako okọ obi mu no no sa ko hu odum no baako nti osan ba no say hanu ya edum miensa ti na kire se ma benya edumasa edum miensa no ba betnae na ho no ote a ene mo kopi efiri ko ne asafo na nasafie enkrofo bi ko hia ya enam na nasafie so ode ne ba se tutu a wodi kan eho ema afi ko ba se nkita hodie ko si se akonwa no a wodi ne wo ho no o kan se ne o mewe entimi nana ejare no ema odidi bi to ne ho se o mo de mo mfa santimem mo nso de no mame na mo mfa nso menhwe tina ye frɛ no
Nana Somishe. Do ye Jerry Somisha udi kanya obedi akunya. Open so dia dia no man. Probation. No kotana for 6 months. Ye no eduma okobini mo a ode baaye. Ebru baaye na no se tutu ekọ na kra echi. Awefo ene woba pani a wochim yafunu sebi mpreduasa abofra ye na nadwomfo a wobada na yam abosome enkono ene ekokotie no ede baaye no ye maame ene ebusuapani eye Kofi Ankra abo sebi odwomfo asade ho nyina atofa ede amayen ede ne yeso ye woka yewura na ase tu kotoko hene ni woti kruwe krawe nwoma so osiesie ne ho a ye nim na fade obewu ane agudie wona nsa ne kom ne ntale ye hye ne kuribi ye dai ebom ti semre de ne hene a woba no ena ibikohwe ya ye nana o medi ade no said o mu bo ne din no ne din e de Godfred Frank eye Opoku Godfred Frank Opoku na wosan ya wiye no ebenya din na ansa na sebi mpreduase ye be kọ ne be gbawura ye rakotoko hene akache no ye hwa ade wa ha ye maame no ema ya bakosem no ye se adumasa ebi wo henfa semfi adumasa ye den ewo ho ya adumasa ya eno so wo honom na wo hwa asante abakosem ne amamre a na sese odum dua ne de ba bi ekwa hu miensa bia kro nu ebenya na bakosem obefre na adumasa enso so ye demu ane se ye na okai de no okoye no na odum dua miensa ne sifa ko nanso eye adumasa krofro mu otumfo dwomfo hene na a wo ba ne kro no wono de saa dua no okohu wei ne wakohu wei ne wakohu wei ye de dumasa ne de semfie dumasa no dum miensa no na esifa akunti ya ne ya hye no so enso ye damu ano no asante no titi wobi ka titi wobi ekire na ye mowura opem so akache ansa ne bebawura opem so akache ne ye nkohwe wo hene ba be swan a wo be se bibi e de akye kotoko hena edom ebo na chi dom ba wo tam kuro medical ka akire wo se wo hene se konfo ne se kuro mo no ntenam bia ono so beka hu bi haya e no beka na de wo mu nie edoma edi ye nana Kofi eye se be mpreduasa Frank eye Godfred edi achi ebaye e ma ne be suan se odwomfo ehene e wo menhye afikasie mu no wo mo ene wo mfoni ni so a woni gu so a wo ye dai wo hwe sa edom we nyina e kan wona ye dai ebaye ebeboa eye maame eye wo ba wo chim ye nana eye Godfred Frank me friend nana bafo Frank sebi mpreduasa wabe suan ede ache kotoko hene ese eye dwomfo hene no wono ne dom a wode ba ye bebo ne ba na chi dom e na wo hunu no na ye bawuram ade akopim opim so se tutu na kache eho e na ehunu asante se ubedi mu se wo hene e wa asase bi tu asante mam titiri dia age se wo sompompo nsuo mu se otumfo ne wo se usuan kire na age se wo hwen akire no wo man hene bi ne wo se usuan akire na age se wo hwen akire no na wo man hene ni mpo ubedi mu age se wo san akire kotoko hene ye bawuram na se tu kotoko hene akache abra ye nana eye odwomfo hene awaba a ye frɛ no nana eye Opoku Duben nana Opoku Duben sante hene dwomfo ehene a waba no wokoso mpompo nsuo mu esuan kire kotoko hene yenko hwɛ de si ewo yewura petom abra wo je bre na wo ji nsoye afri ne de hye ewo adwumfo yi na wo be metu na futupa na chepa sanse waka na wo kasa yi mu no o kan se na se ye nkana abontere kire dem odaroma ne ba ka yiti abu ye dia dwimpa e dia mawo se ma nya sa na me ye hwiti ho cha am to tank se yeah. Me openi cheba for
adwumfoɔ chairman mesɛ otufoɔ tankɛseɛ ɛsɛ ɛka ntankɛseɛ sɛ wɔyɛ na wɔbɛ yi bɛtuna afutupa na makyerɛ no kwankyerɛ no na madi nokorɛ akyerɛ no sɛ maanyɛ saa bɛto ntankɛseɛ Me, upon the other check, tossing me alone, and Masadi crew. It's not too important as here. I can't tank as here, sir. You point now, but Mitchell Kupa. Let's run the idea about 1 month and my peja. Samanya, sir, it was too important as here. No more than one over. Otumfoɔ esɔn tankɛseɛ ka tankɛseɛ sɛmi nana ne sɔmihwɛ ɔpɔnkya yɛ odi kan mi nana ne kpanfu musuo mi nana ne opoku dobɛn mi nua ɛne asamoah champo ɛsompa mi nana no sumiyɛ ɛnyɛ adwumpa a ɔmudi ma wɔ ɛne na me nana opoku dubi a metɔ so mmienu mebɛto aso otumfoɔ wadwumfoɔ hene ne me sɛ manso so mpa na manyi adwumpa amfa ama wo na medaa m'akyi ɛkyerɛ wo a meto tankɛseɛ ɛne otumfoɔ dwomfoɔ hene nana opoku dobin a wɔtɔso mmienu agye bawo wanya ababa bedru Yewura Santehene ama no kwan ama na sompompo nsiom ase bibi ede akyere nti mprempren de yewura na ase tukotoko hene ne ote kruwe krawe nwoma so no wanya ne dwomfo hene adumasa krofrom enso ono na ehwe wo ede ama yewura na ase tutu na ahwefo uswan wia wo manhia fikisie mu a ya yeni mama ne amamere wo nom sede yede wo besi kwabna ne kon ho ne yede wa kyere aman ne mpanifo ne nananom ewo honom nananom ewo honom nyina se bempredas ahu sa ampa
ene ya pagya wo santehena pagya wo wode kuro no ahye wo nsa enti yewura ne ya pagya na si kwabrane ko ho a dede yo we sebo edi akire ye be sere producer ye betie sound ne kakra na ye kasa kakra ni nyina na sound no so da se kakra de maye nti Nana Opoku Duben ene ya pagya no a die niko hu yeyi eye amane ni amamra eye asante dia ensesa efritete na tetene yema nso so wei ye ntontwene na ye ntontwene so da biara da na medika ka cho se enswaye obi ha wonte ase eye asante amane ni amamra die hu no mfoni ni so nyina ye asante amane ni amamra enswaye ente na ye se asase we so asante mam ye se ye nswanya de uswan bibi se obeye wei na wo chena wa anya ehu sunsuan so ye den e wo honom na wa wo kurampa wunamo se me de mi swan ye mfa ya no kama no da sum na so na namo ni mu amfa ncheme me de mi swan Nyankopon ya adom no wo chena de chemia mekwa akofuru dua no magya me ho abehwe ne sa de che na ma nkofuru dua yi ne manya me ho ama mehwe ho no mu a sebi nananom e wo asase ne so kra na me kwaku ametie yi enya asem enti enswaye no sa na tie e wo manhia fikasiem yewura e wo ntam na entam no medika ka akire wo se e manipa so ebre nipa ase ye de prade ye de giade wo anya na ahwero enti ansa na obi bebe gina santehina anim e bebe ginswaye se bia yewura ma ne kwan se wo meswan no wo besre na ase tu kotoko hene se wotumfuo wontam e da wonom no yewura ntam de wadaroma anya me e na me ba beboso e de akire wo birepam ye bepe wo hene no abetena na wakire ye ntam mu maako se de yewura na ase tutu ne ntam no kora ye de ya ye mmoso a ye boso a na di amane no oyo ne ebre ye birepam no ye bepe opani aba atesem dwumadi a da ne da nyina wukua da anopa duba ko pepepe a ye ba be ye no Adumasa TV ne so no ba be kirekire ye mu ensuaye mu yiye de me kwaku minim e na me kire wo mu no ansa na wo be ba be si bibia chekotoko hene no ne ntam da ho entam ye moso na ye se wo bi we de ye mo ne ntam so we de ye mo ne cham so yewura na ase tutu de ye ntam ebia ada no bibi to no a ne remfida wo ye bibi wo twa adwan bi a wo de asi wo kwati a nananom so ebeba be twenwa so saa na ntam ne nsuaye no na se kire a meminim eno no na brepam no ye be pepani bi no aba be boye mu yie e wo nsuaye no afa na ye bo e de afiri nsuaye na afa de a asante amane ne amamere ye nyina ye nim wo hene otumfuo e de asase eye Adumasa Kurofrom ahye ye Nana Opoku Duben otoso mienu otumfuo dwomfuo hene ye de ahye ne nsa na de wo mu nie se ye nya gye wotum e wo manhia fikasiem na wusan se wo hene a amane amamere kwan so no nananom de ensa odwan
eba ebema wakwa aba na de wo mu ni ensa no so obedi kan anom bi ewo kura mu wa mfie ho eye nhye eye amane ne amameda ensesa free so odoma nko bo asase bo asoro bo asase bo ahenie ebo asante dwasika dwaba asase su de na se tu kotokohene won sesa na amane na mamre enti wo hene swan wi a wokotena se ye ma wakonya wo fie ho afei na yagye watum sante hene di kro na mawo wabenya tumi enti wo se ye ma won saka wano ne ye ma wakwa aba sabi ye sempanifuo muwa mo be na mubu ye se abofra wo hu ne nsa wo hora ana oni mpanifuo didi enti afei a wadi mu ai wo se woni nananom nom se yeye no ya be ma wakwa aba ma won sa ya mo dwan ne atwa wo dwan abma wakwa aba de aba wo se mo dwomfo hene ono nso so aba na de twato nananom nso aba be ma wo akwa aba obia mesole baako maako eye won hye na ya amane ne amamere wo ho nananom nyina titiru ni feku a wokwo mu no nananom nyina be sole akochia ne nsem ne aka che se yenua ye mo akwa aba waba tenase ya ye ni Pentecost Roma so dem ne de keka ho de ne yen kan kire yenua yi waba tenase na ha ede sa na asante amane ne amamere no etie ntini ye kai atesem dwumadi ukua da bia anopa duba ko pepepepepe dua na de hye bedi ako me ba betena Adumasa TV na de yatie enya de yate keke ni yakope mu nkyiremu de yehunu na yape obi a ye ne bedwenwen ho ukua da anopa duba ko pepepe na ye ne no awie dwumadi eya ye frɛ no atesem a ye de ba Adumasa TV na brɛ no be ma ye kwan ama ye di dwumadi ni nyina ba na wie nansa na ye be soli dwumadi no so no BBC ye Yewura Jonfo hene esuan wie ye no ene ahwefo we ye wose producer ma ye kɔ ne ye kokotie ni nkonya demu eniema sebi nko kɔfade akɔyija awene adwene ne niema ma ye de abesiesie Yewura ho no yakwa kofa ye lutu niema ne nyina ya sesa niema ne nyina afri nkonya demu na gudi egu nyina yakwa kofa ye nkoi woni monyamfo bi enya abotere Ewura ho no mkotwitwa niema ya fa ye bupu na ne abubu punu akosesa Yewura Jonfo a wo ba niema ye mfa ye ni nko ne ye nkohwe de si ye ewo ahimfie ho yeah ewo dema mchama hamna ni no ya tani na hona express kulia duwa mama na ya je bizo life foundation mama be kule wala mama fadini Pim Brandy what there for me eu digo minha misia uma forma como quando não mulher ela nem uma forma eu não me brilho eu devo uma sessão na eu podia vai na nossa eu podia o devo uma forma uma se vivia eu devo mchama hamna ni no ya tani na hona express kulia duwa mama na ya je bizo life foundation mama be kule wala mama fadini Pim Brandy what there for me ahwefo eniema sabi ye nana eye opoku dobin a otoso mienu otumfo Jonfo hene wababe suan ya kire santehene ne agina tum na santeman kontre ni akwamu na nanom nyina agina tum akochia ne nsema ma na kwaba ede aba eye Kumasi Traditional Council ni mu no ne niema ene yakwa akosesai o na wei na ade chi ya adehye wa konwa ne ho enso so ehu se yasesa niema adehye niema agudie ne de keka ho ya hwe no ahwefo bena
Ajafo ene bna maye wo fie wonom ebo ene yekoya yekokohwe bae no na emaya ne so musu nyina no mobetia omo bodin busumuru Thomas omo wodin bi omo bobobobo na broni se allegedly enye yen Adumasa TV ene yekoya yekofa ye atesem dwumadie de yate ene yen so ye ba ya ye de ba besom no enti se bi wohwefo a wo hwe ye efri baabi se bibi chia wo mu na se wo pa nya Adumasa TV ye de yete ye de ehu ye no ewo mfoni no so no ene yen so ye de ba ya ye de ba som wo ye besere wo on subscribe dwumadie na no subscribe dwumadie no share ema wonu a enya bi enhwe Facebook Adumasa TV officials anase ubenya no ye kodom amankwa dwumadie ya ebesum ne live so e de afa ho e de amawo afen so all the social media handles ubenya Adumasa TV e wo honom dwumadie ya to ne din atesem okuada anopa duba ku biara aduana de hye bedi akome ba betena adwam enti wo so ya no wagye adwa okuada bia anopa duba ko na wagye bread ye kwakwati bia no ne de aba e de aba be som wo okai bede nananom etie ye wo Adumasa TV medin ene aduana de hye bedi akon makram